And the Yaba discuss here, Otumfuo na ese tutu. Na eja watena se adwene ho. Ese, mo na mukofa mo 1992, constitution ba ye. Mukofa ba ye na amamre mu ni hye mu article 174 say edusi ye gye taxes a. The only people who are buying more mutumi so betimi aye mrade agye taxes parliament. Eti mo agye tumi ni nyina free himfo ne nsa. Anu mo akyekyere o mo nsa gu o mo akyi. Himfo ititi gold so. Enso mukofa mo Minerals Commission Act ba ye na musi gold ni etukura na sabi ye nja 10% kura wo kuro ni mu. Na mo de ahwe aye ni akoka royalties ni yese ya twetwepo na de akoma himfo. Eti Otumfuo na ese tutu so watena se ya hunu se mu twa na pa. Ana Otumfuo anu wanye kumasi ye anu Otumfuo anu na mo gye tax a wo busasa mo de bre na dabi. Anu mo Otumfuo da pa twa na pa no se ebo mo tax ye mo mfa mreme me gold yi mutu mo mfa gold yi ho mfa so de meye me man yi enso nam se mu nsua de na mu nim de mra ne ka etu Otumfuo te ho a woni hwe ye o mo ana mkofa mra yi ba ya na be kyekire mo etie ne mo di na tam kakra wono ana de Otumfuo education fund ba ye atiti nipa bro more than 10,000 in this country bia be doctors, lawyers, teachers and so still am say anyamofe modi ene se mbaso Otumfuo anye kwan modi ene se mbaso Otumfuo nsi hospital modi ene se Otumfuo anye ye kana say market Otumfuo nso mojeje tax bia no ekɔ no ho Otumfuo nso mojeje tax bia no wa mo de command so mfa nkɔ ya kwan no Otumfuo Ghana ko bro loans yi more than 600 and something billion yi wonko bo obi mfa Ghana bibia nkosi collateral eti woni loans wa yede ye kwan evisa mra ne ma ne ho kwan ma ne mfa loans e me ye kwan Otumfuo te wo Lands Act per the Lands Act Otumfuo ankotimiji ntokua to evisa wote na asase so dia Property Act no ko betimi age na asase na wote so no betua bibi kakra ho bo Otumfuo anyi wo bia asase ne hwe anu ne wo se ne hospital lesiwo hospital yi komfa no chi and ye di tro so nanso enam se Santeman nyenyi yimu nti contractor kura oba be ye a ye friend G wo wie ye ne nickname ye di G no contractor ni din na to hospital ne so hospital ye si wei e serve ye nuanom sirimfo hospital e serve ye nuanom fantefo hospital e serve enso da bia ye se Asantehene te ho wono de wonye man ni ye ana wo mu ana Otumfuo si yo maka amate enei hospital ni ibugu aban no amutua mo tax man no wonye ne ye aban no amode fuo ayi mode mu minerals e man no aban ne nye na Santeman nka ye die be ye ne se ye die ne se gold no wa no ye dia anka ye tu gold no na ba Asantehene fie ha dia se die Dubai wo hene no eja oil le wo ho ye tu a ekọ Dubai hene no honti na Dubai hene ntimi develop no nanso Otumfuo dia ne die mutu gold no e ma ne ho enti oni bibia obetimi dia develop wo man no enso ni nyansa kwa mu etikasi eso da ye and watena see say several millions of dollars more than $10 million ni here edc eye G konfanoche hospital ni bi aboa amana se bi wiase afa na nyina ebisasabi o Asantehene tuwe when you lose your senses as a human being no matter where you belong to as powerful as you are sabi o PV obese ne nani da hopa anka o tware ye no anka bia nko beka se yafa ne nko South Africa nko ye no yare ba de na de o tware ye o de ne kokolebu woni bi de dia because all your penny will come and say lose senses okokoma okobibia na the first place the people think of taking you to is government hospital. Etina atame osidie ye 37 omudi mirika de ne rashe koye etina pakwesi ebisa tadie si ye omudi ne rashe koye 37 because that is where the people genuinely believe that a hospital ese oko Otumfuo si bo wonim da obetwa hwe wonim da penimu bi beba kumasi obetwa hwe wonim da minister bi betwa hwe nti wogigi sika kakra one mo twa na da pa and say wo person ono take the development of Kumasi in his own hands and for that matter he won't depend on politicians and also moda son ya kutukum social media foi and Otumfuo no asrasra ne manfo ni sika and otu adi asemuni wotan enibre ahoya bayi emwa mo wate mo kuro mo ahinie no mo nkyekire ne yie na wo bia nsi mo kwanza ma mo nkyekire mo kuro mo ahinie yie na Otumfuo na ese tutu ye ne de obeye bia empa yese domani sade osontakrache ampa adi asemni na Otumfuo no wa strategy nkrofo no na Otumfuo wo bae wonfa ase kan matu obi aminim wonfa tuo mesi obi aso
sere no wo sere ne manfo no se bi o ne hospital ye si wo ya ese bi wo mo wo keje bi ese bi wo mo wo dua ya nkwanta ese bi wo mo wo eye kan sei Kenya ase wo mo nyina wo mo ba konfa no che eti ye sere se Ghana yi asan mo nyina mo mra emeboa emyenye die enipa ba ye ne bebre no anya asantefo Unij maame no ba ye obedoniti $1 million Ghana cedi no wanya asanteni wo firi serem ena momwa asante dia boaniti na asante fompe yenuanom siremfo asem ade asem Asantehene besi hospital ne obesi ne kina yero adaroma enkrofo no 1992 constitution no omkofa bae ne enkoyi wo muji sika na no omadi no omo hyeda settle up MPP ni NDC na hyeda yesa wo mo hyeda somo mo nkrofo ne si enkonkotwe wadapa depending on who is in government yero we ni yabo abaso se gamanche wonso frefre manfo no aye yie no se gamanche kolebu die yi wo mutiwe accident unity approach gamanche si ni initiative ne se meso me sere me manfo mumra meboa ni ensi kolebu na teshi empanimfo monsuma frɛ sɛ akufo nipa bɔnefo a waba bebubu polyclinic ya wonsi president si wonsi dia ɛne me manfo a moyɛ yie ne mo a munye yie mumra mi sɛ nyem not the chieftaincy institution must take developmental project into their hands, because the solutions to the problems of this country is in our past. When we leave it in the hands of very few people who are organized economic criminals, they will continue to take advantage of the people and give them surplus. But here the very same people will come around and insult. Womu asebio tumi ni womunsano. Enka tete na ahemfo na jintokuato. Yedi akwa imfie, yedi development. Enka tete na ahemfo ne timi frɛ for communal labor. Emie kokɔ dodɔ mpɔtɛmu. Anu makɔfa mamraba 1992 maji tumi nyina free womunsam. Edwo maye sempampanimfo no motete wo. Wo motom ba bi nso odwene wo mo ho a politician yi mpese Asantehene benya sikanti no wayi gold afiri nase. Wo mpese Dormaahene benya sikanti no wayi gold no afiri nase. Wo mpese Takrade yinti no wayi gold no afiri nase. Everise wonim sasa ahemfo no nya sika. Ahemfo no ma mekoto mu bio no mo ntoto V8 mo mo na nkampese. Yo mo pe no ma ya mo. So let us leave the chieftaincy institution poor. Yefo mo nya sempampanimfo. And the chieftaincy institution wo madwene ye adwuma wo mo so ntena ho da bia emo manfo ntwe wo napa etine no wo sere wo manfo sese taxes no yemfa ma ye sere mu a dwabenfo mu ntwe bi ma otumfo ayi adwosofo mu ntwe wate agonafo mu ntwe mi anga sese mobile money be send me de 2000 Ghana nam de ko na ye de support ese ye build ye ba build ye wi ye rada ma o build wi akimu a Yansa another project was antimem. Nian said a month for in the next 10 years of your reign. By the time wa yera sebio wahini bebe wiye nananum be frewo na asumdwe wo masere no yetu ye ni hwe kolebu a ye be hunu ayi konfanocha ye hunu se Asantehene ne miesi wei yetu ye ni hwe ha Asantehene ne miesi wei yera wonam kwan na so eno ananam so no de abaifo ne abonsamfo atiti social media kan ye hunu wo etinananum ayem photographer de asogli wadawma Shasia onafofo asikafoi frefro mo ne bodwa na be ya appeal for fund no mo meboa na si bibi wo ho. Let's take the development. After all, politicians no hwe nka omo mo na nanom ahemfo na mo nkrofo Otumfuo are shown the way. Yape wura kushegu yewura yana yewura wadaroma mo nyina mo take the leadership and the development of our nation in your own hands. Na instance mu be sua no maye bie no o mu nsuo ni yanya kwahwe akwafo bi a omtiti social media na ne Otumfuo ye bia boy wotin ba bi no adwene hu a boy adi asemuni etimo dia na mo we adi pa na Ghana na mo yero adama ye mo ache dase ye dase nso se wateki sa initiative bi na yera wada ma me wa idea bi kura be me yatimi raise sika more na yede build santamai essence na ye wo man nya na yede kwa ufu ahemfo mo so mo nhyase organize fundraising na mfa e se mo jaba politicians na omonye de enti omonye ne se on pese de bi e beto abomba ye bibi kitoa bi na omde dada wa anto amaye ya ye ntimi nto aso ntimi sero yewura akere kwan de nyina ye ndi so
And this one, at some point, the people themselves will know how useless the political class is, and they will start chasing them away.